ubenya aniji munsem ubenya enyumpana kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa dibra ubenya ubenya nina ubenya SOMPA TV yabana papini su SOMPA die ema kefiapa Nonsia a edikan ena abono SOMPA 106.5 FM sunie enkran yematiefo nyina achen emamakwa ba yesan so emamo afrihia pa ebra so se ene 26 ensema hodo ya yaboaboa no se kasebo a edikan bronya bremedie no yede ne nyina ebedane atiefo ene anopation nso ema yese kasebo no efri atena yekesie mo ewo SOMPA 106.5 FM Accra hanum say domain enkran ena yede ebro kwa santimantem kropon kumasi emu a yesan etwa ye ho ewo SOMPA 93.1 eso 100.9 eye ayiko FM eno nso ewo kumasi honomo a adamfopa radio FB ewo Paris France SOMPA 101.1 ewo takwa defo etie ewo 103.3 techiman enene mpotemu ekromu anopei ewo 106.1 FM so 98.9 eye SOMPA sunyan ena 90.7 eye SOMPA nkranza anopei SOMPA FM efa ensemne bi 101.3 eye SOMPA doma okonfinfi mantemu a mankesim enso Kingdom 106.1 womo fabi udikoda no so wote yenka eye SOMPA FM Facebook no brasoe anopei eye 106.5 FM Accra SOMPA enono ena YouTube no so eye SOMPA FM live ho nyina ubetumi nyansem ne bi atie www.sompaonline.com ni nyina ya church bi egu abetumi anya bi na wakenkan na KJC Company Limited anopei ya wodi adansie ho niema pa abadwaman so wono na afa kasebo ne ho ka yeba kekan ede amamo Tontina 74 nsukura yemu Jaws Hot Kinky 4 ekura yemu Midima for Herbal Center asedani bi eko ede amano SOMPA chede no nyame ya domo a 1st January 2026 ena yebedane achede ni nyina ede amakranfo sede ya hyemobo ewo honom no na no pensem a yede eba no ne yebedimu akoti ni bi ene se Ghana enhyehyeye ya wo ne IMF fo ko yedi eti ekohye saa apam no ase no empenifo aye wo madwene se wo mbe nsachare kakra ewo nyame ya domo a August busum ni mu 2026 ena wo mo hwe nim se sansachare no ebetimi aba prosifo wo mai mu ntichiru emfifi mantemu wo mo de atu dwase bronya idie se de nka bere bia edane akronfo wo mo Christmas bonanza no enya de se afidie no ebekosa akora ede ama womo awutu senya east mrahye bedwani enso ede atudwa ya wo kire mu ese bronya bre se ade bi behia wo manfo a womo ema no enye bambo amanibo bi abeto emontere ya womo ekire mu se Ghana fo ha mu nchichemu adunu miensa womo enidiye yene omanfo bi edi nkomo ede afasansem ho abeto ewo FM mu ye wia na yede kasebo no akopie mu ewo Bangladesh na Prime Minister wo horom wo ko exile emfisia edunso ni afei eropanyin no asan ayi ne tie ho nsem edoso anopai ne nyina yede ba besom se kasebo mo kinkanfo eyeme ADWOA ASARE me ena me ba begu ensem ne ho asawu ede amamu Afe yenshe ensem no ase International Monetary Fund IMF adwumaku na yeni musam dada se aban ya wote so anasa aban dada na kora wo mu dikan eyenhyehe
se de na ho kire ewo man no emu anema enhyedan koyi no na esese womo ekono womo kopemu apesika botini bi na womo de bebo oman no ho ebra na IMF nhyehyɛ ya womo ko anyame ya domo a aban ya wo baaye womo ye se won ben sa kire kakra ewo program no emu a anka May 2026 ena program no ebebe awieye eye ofan toso enum a womadani akire ede ama Ghana no na emom no womo kire mu se won behia mre kakra na womo a extend sa nhyehyɛ no se de beye betimi aboa na enkomodi ahodo ne nima bi a won beye ewo program ne mu no atimi aboa oman Ghana enti wo hwɛ IMF fo womo staff reporter afi womo de baaye no a womo kire mu se anka May ni de toso May busum ne mu afimpino eni aduonu nsia 2026 ena anka program no de toso enum no kura no womo ede ba ewiye nemum womo ede mosum ni bia ka ho afri May ede call August mu na chese bosom miensa entem en womo san ede aba beka ho a womo hwe anim se saa bre ni mu no IMF mpenimfo ene Ghana aban mpenimfo ahodo ye de tuatua SOMPA FM committee a womo hwe amantotoye ene saa ne manema ni nyina timi akonkan tutu pa ene oman foto samfo no won betimi atena se no madi nkomo no akwa akire na ensakire foforo bi wo ho no mo esese won di gu akwan mu na wo man sikasem etimi gina yi a womo ahye agina yi enti May 2026 said ye womo kan ye no womo se womo de bre ni bi aka ho ekonyame ya domo a August bosumni mu ewo afimpinu ene adruonu nsia emu ye toso ewo ensamfoforo mu ede amamo a Central East Regional Police Command womo ede atu dwai senka afibia no edura bronya bre ni tichu ye omanfo ani abre na womo hye ebi ji womo ani ade no saa bre no so na akromfo eye womo koko season nipa bonefo woman womadwene se womo de bronya bre ene womo so de benya sika na krono akese na ekoso ubepie se wokọ asori aba beba na obi ebu udani na wakosesa wo niema wo sika ni wajapade na Central East Regional Police Command no ekire mu ese afidie enyade se mfifi mantem ho wombe makromfo ne gabakora efri beye October de mukra no womo hyase se womo boabo wo ho na so saa bre no na enimo mu hyeda nye den se duru bronya bre nankasa no a saa bre na kromfo no womo ede niema gu akwamu se de beye a womo so ebetimi enya wo manfo wo musika no womo bokro no akese no womo kirem se ye kasa ekura no enipa beye duasa ena ya kire womo firi October ni mu ababa pem bronya bre ya sankrofo no nyina no womo egu aprosifo akache a womo boa amanhwehwemu ahodo akoso womo so esese ye bo mu kwadu no ye de womo bekwa kogina emra no ano na wose womo hye omanfo nyina boni tichiru womo a ewo Central East horom se bambode womo ayire mu dankran nti bronya yi eyade se ebeye asomdwie ede ama omanfo wabra woni nsemtwofo ekasa no DCOP Peter Nko wono na ye Central East Regional Police Commander ne nsemu a wodi tu dwane bi enie. Just about last month, we noticed that some traders were being attacked at dawn. And when we gathered the intelligence, in fact, we took some measures, put some measures in place. We deployed both plain and uniform men. And so far, that has also come down as we speak. I am sure the results is positive. That's why it didn't even come to your notice. Otherwise, there would have been an outcry. For the Christmas, we started conducting Christmas operations right from even October. As part of those measures, all these swoop operations that we are conducting is just to ensure that we make the ground very uncomfortable for the criminals. Ene ya yekoti esesia yi eye Central East Regional Police Commander DCOP Peter Nko yeda so ejina bronya enkomo no emu na ukopiem wewutu senya East abato mpeso so amrahye bedwani a wo ho eye ononyamfo Felix na akoyo okuno na wode atu dwase wonbekọ so ade moa bia bensino ewo no wo de bema aprosifo ne bambofo se de beya constituency no emu no bambo ho asem so ebetimi agina ye bronya yi na wose bambo de security ene wo manfo yedie no eyade bi se eda ono nakoma so ye pa semrahye bedwani na nitichu ene bronya brei se aprosifo wo mu hia asen wo mu ehia motorbikes wo mu hia niema hodo bebre sika ya wo betimi adane ede ama wo mo na wo so etimi ede abo wo ho bra no wose mensin no aye krado
se wombetu anamo bi etisa se de be ya aprosifo nso wo mo ye adwuma na enye sa fei ene wo mbe kasa be complain bebre esansa akade bi a wo mo hia no wo mo wo enti wo mo ye adwuma no anu wo mo yi wo mo yem na wo mo ayeni ye. Been of great assistance to us. They've been cooperative, they've collaborated with us. We decided to visit them so that they could brief us on their security arrangements for this festive season, the way forward, and what we can also do to assist them in operationalizing the plans that they have on paper. They've put down a lot of plans, which I am sure that it's going to help all of us. Abusia ene ya yekuti sesia yi eye wutu senya East Mrashe bedwani Phyllis na koyo okuno ye toa ensem no eso ede amamo ewa mane fufuro mu a 2025 Food Security Monitor Report bi abeto emonti a AGR4 ena eye sa report no na womo chese womo ye na fi mu a November ne mu ene womo de sa hwehwemu nyina esiye na womo ede atu dwase Ghana for ha mu chichemu beye aduonu miensa echiripo aduokron ensia 23.96% Ghana for ye no gira mu ma enipa beye million enwotwe ene echire enya de se aduane womo edibie womo enidiye womo mpa aduane se anopa kosi anwumre obu wo hono ma wosore a wonya kokko bitu na ne yema nopa no a enu ano no wode benantia no wode anum nsu a wo mpa aduane bi ni obu wo hono so a woni dia nopa wo twen ama ne bo beye 1 2 na wakwakope emu bi adi wodi a enu ano no obu wo hono mo a drink no a no wode nam wo mu kire mu sasa de no enya de a eboa kora na sa insufficient food consumption report ya aba montin wo mu kire mu sa wode toto afi mienu a etwemu no ene afi 2025 for de no a utim sensa kira ya aba mu no esun ye pa na kyese abre ne bra no bia ya wo de report ne ba no ade se wo mu nso wo manfo a wo mu nidi no de bia rate ni bi ebeto so enya bia eboa ne senti SOMPA kase ne wo manfo bi edi nkomo bisa wo mo se bia wo no sori anopa kora how many times na wo didi da kro de be kora na be mo didi once ana 2 times da kro na sei ena ebi nso echiremu iskene kakano so awon manage ana pana mi ya bi na ba bitu mi ma tie mi ana ma sa mezi seskene bi o wanke always bi ana bi won ti bi ata da bodun wan san e bi ata me ba no pa me hwe me ma no mo kosku me yetim ma wo me ano pati no e bi wa me bi hye me ne mam ti me du market ameton ade area because me ton body me ton ria na ma no na sa no pa me se abobe se 7 ono mo kona na ma no ti area sa na bet me so me ni di abonten nti se emu bi ana se bi adwana me ya mo makosku na me di bi ahye ma de mu na me di aba ti bia me di sa time na esan se me ni di abontinti no me ni di bi mte bia e be se 2 mu won ma na se yi na se bia na yogurt ana se bo fruit bi twam a na ma to bi ntimi kofia na afi na akope ne me did 2 times I say udidi kama na nya hodin obi twam na wa friend madam be hwama me nti aduane de enfan di agro ba I told na edito ni ho a na ya e ndidi kra ha because obi nto wa de onye ska enfan to aduane enti Ghana fo bi ena yete wo mo adwenkyere ni enti a obu wo hono odidi once a day anase 2 times na chese obu wo ho a woni sika woni option bi adanse wo be nante ho wabra woni die enti omanfo bi ya ewo omayi emu wo mo so adwenkyere ya wo mo de baaye efa report no ho ena ekotie won semfoforo emu no Mensi Krache ewo wasa Amenfi East eno no ewo atoyema ntemu eyenunyamfo Raymond na eba na wode atudwa ebo Ghana fo nyina kokose bronya bremu adawuruma nipa binumu a sebe wo mu edi dem ewo mu nipadua no akwa baabi no enye sa bre na esese yeyi wo mu ayipemu na ye twetwe wo mu kasa editia wo mu wosesa nkrofo nyina eyade se wo mu yenyankopon abodie enti aban so a wote so ekura emre bi a etwemu no kane local government agency swafo wo mu echiremu ese omampani John Romani Mahama eyi obi a na wono so nipadua na kwa baabia di dem sase de be ya oba besom eni otimantem kura saa ebiesi wo honti no ne nyina yade e kire se aban a wote so yi emfa ho ene sese bi ebia weni afra anasa wonan ana wonsa eni ho ne hia ne se nipa no wobetimi
aye bibi ede asom ne man na wasi bro nyabre yi wo mo boaboa niema hoduo bi ano mfidie machines a yede pam niema de yede yam fufuo bi ni ade ekodani akire di ma nipa binom a wo mo adidem ewo wasa ekropon enipa beye makomaku aduosia num de eyade se wo bi anya mfasodie efri mensin crash no eho na dwumadie no ase ewo de sa etuja ade bakwa mutufo ho na mekate obia ne se so bi di dema ono se onka ye ho na so onka nipa ho na nipa no nyina no nipa eye bibiti na amanipa no ayesa so sha eye papa president amatama na oye president na maneta no yewura ano hwe eye chief prince so no edi dem so o man sa position no which means o party say eye wudi dem no say ene ya yekotie sesie eye owura Raymond Nana Eba wono na ye mensin krache ewo wasa Memphis East ena yete ne kan wachi dwamtreni ya woda persons with disabilities no ano ewo mensin no emu owura Peter Apandago wono so ede kakra etoaso obi wo kompo no wambale ye frene ya homba ye ko nipa bi mso a na enem edemdia ye dinenti omo enseda envale yesa our community we kakra meka na le say won say ye nipadua na ba bi na ade adwenere da hot say na able people so etumi eye nti bibira no ya omo so omo hwe na ma ka omo ebe na ina ndi jumati sese na ese abusua panyina yete ne ni sesie no eye dwamtreni ya woda persons with disabilities ano ewo wasa Memphis East Mensino emu owura Peter Apandango na maneboyi yensantreni erekanan ena edeba ya yenso yada ne akire ede ama etiefo Nana Kojo Jesse Company Limited na dawroma ene yeti babie anopai na Nana K Jesse die adansie hu niema panyina wono ne nkyɛn ena esese wokɔ na wokɔgye no enti sɛ ye nadoa sɛ ye plywood say ye building wire cement iron rods and chancing roofing sheet de boda so ne nyina na kache ena ewo na dwuma panti ena Central Steel for ebono abaso 2023 no de womo trailer truck bi tententen pa ebeche no se adwuma a wo bo ewo Ghana ha ne de wo se fata se ye bo na baso enkra ne kumase Nana KJC ne branches ne de bebre kwa Ghana half na baabi a nyenkran ne kumase nko a baabi a tokro bi a wo hyem no eyade se obehunu no nti kokoto adansie ne ma na wo ho ensuo beto ewia bebo apetampe enchense no eso empada ai Nana KJC Company Limited ne de ena etisa 0204 355 040 0204 355 040 na wone no edi enkomo Tontina 74 ya dodo no a efre T74 eye duro ya ano oden na sa duro we no ya ye ni se ensuo enyenyono kra ene aye no wo bottle mu kama ne asilia no eye ye nananom dudo no akane no wo mo hye utimi hia brewa bi pa hia kokora bi ne ho dene no na se wo kwa afuom na wankasa kra wo ya ababa wa na brante no hwe nipa na ho odeda utimi se nipa de ni age no ene na ho odena empeke eye dudro no ano wo monom no eno ne ma wo mo sa ahoden no enne ye kiremu ese abefo akonanim ehefa no obi ekwakoteten haba ma afi no wabenu abehye wo kukuo mu ni ade da bi eniema akonanim enti bredane ana so wadane ne ho bi nemo ma hoɔden na ewo dudro no mu de da so wo ho nanso aduro ne de afa abefo kwan so aye ne kama sensu a enye nwono unya bi na obo a nyarewa bi te se prostate obu ho no mo a enka bone ye free na numu ba ne ade osa menstrual problems ne asthma akoma yade wo obu ho na nase atata akwa wabra ahwe nya ni nyina unya 2074 ni bi na wono mo a eyade se ebeboa boost immune system no na nyarewa bi etiti se no eba enya de se ebema ho kwama na tene pedua nim kura DSC ya ye dia frenti ano odin FDA for so adia se eye nemum no we no wafa furu anawo ma akoda nufu a enya de se wo ka ho bi uni mfie no dumie no 12 years nso a wuntumi enum bi se wo hu doctor ansa na obenom a wanom kan si drug lane ebusu anu achi Kumase Ashtown Kolina Keba baby atunton ro bia
pharmacies, herbal centers, also Upetontina 74 0246 07 3498 024607 3498 number obefre na wajewodi enono anope ubedidi a bo modern se obenya Jaws hot kinky na wadie dokono papa de eye ba akopɛ wo Ghana ha eno ye Jaws bread and pastries for wo Jaws hot kinky a wo de aba edwaman so 3 Ghana se de sepe enti bronya mu amo serve ma hoho mo amoye programs amope dokono do sopuo na matu ede asavia hoho no monkoto bi wo Jaws for wo makache dokono no emre eye moto aburo no enka enti babia ye no no nso na honidie hu asem no konkan enti uto we ho no ma wunya wo haw bia dome commercial bank no echi ho eho e na obehunu Jaws hot kinky 0256 06 88 32 0256 06 88 32 anope yade ben na etete wo yade ben na atena so ache yade ben na ma bronya yi wo ho aye mobo yade ben en wako a enyeye midimafo herbal center Dr. Time da so abade ama wate enti say ye stroke say ye sisi yade say ye sichire yade mojabroso wo kidney na efeli wo anase typhoid ni malaria na etete wo ko Dr. Time da so ho na wode brebeto yade no eso midimafo herbal center se wodwene Ghana fo hunti enye kumase nko a en wabie branch ne bi wode ne kese pa besi enkran puku asemayira enti mu amwo nkran half na ba bia monfa ka wode uduru puku ase station hono mo taxi rank hono mo aka kire wo mo se ukọ Dr. Time da so ho wo mo de wo bekwa kosi ayasa bia na no pe na wo so wetimi akwaje ayarehwe 0244 77 4282 wode uduru hono mo afre doctor onu ankasa wo number we so obepeke na oni wo edi enkomo 0244 77 4282 and 0500 72 72 now the 15 asoso ede amame kama bronya brei sompa adwene mobrofo ho wadwene kurafo ho se obu ohono mu a ne wodi kura no eden eti yesi bronya nyame aye wo moa nyame ato nsemu a wonso da ne ekire kakra ede ema yense de be yenso ye betime ma akunafo no wo mo asre na enkokọ no emo no entoma no empaboa no entade no toiletries no samana no ade bia yetimi de che ama ne yeye fa bedom ye bronya yi na yembo abo ne nyina no mfa de yenso yenya ne nka ho na yemfa ma enyanka ne ewusi ahye no so se wo ye janka na ewusi a 1st January 2026 ene ye beche ne ma no ede amamo enti sompa branch bi ye ben wo kọ horo mo a uduru ho ntem a na ye be serve wo ntem enti ho na abekọ no wakwakoje ekunafo akyede no eye bronya yi nemom utie na nyame aka wakoma na opese wo nso wo boa yen a number wo de wakyede no ebefa so eye 0598 559802 0598 559802 edi ebeba no Tera One Media anase Blessed Foster ye beje na yeda wase ne yegidi se nyankopon so obehirawo na bronya yi wate nanim ede akyerɛw yenda ne ye ho ne ngi aboafo enkrato mrasesi a ye ba ye de kase no ebekɔ amanone Point Homeopathy Clinic. Ghana had the obi anim says a prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na a endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wo fa baby and ajujo. Na the friend the premature ejaculation no a. Be maybe a woni wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. E ma ne mema mo pa wo. E ye endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi na wo ho. Anasa bia wo hwa wo fa baby na ajujo kidney problem prostate die eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia e na akra hanso so die wo mu gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic a obia e be kire for endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321
Endpoint Homeopathy Clinic. Womo demu fo. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra, aden. Enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada anofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o pe time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Pre 0244 417669. Kayo set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atum. Tontonte. Yenum nsane efa adwen. Ne efa adwen ampa. Say na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho dendenden. Tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ne apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadie nkratoa yi atum. Eboso Duma Fest Festival 2026. Afinso 2026 Duma Fest no Eboso Yeshasye January 2nd 3rd Ekopim 4th 2026 SOMPA FM Sadan Sunyane Dumasia and Hobeye de Bruta Brabem witness the Ghana's finest artists the likes of Kwaku Smoke Family I'm Rado. Me I see me penny pa. The Cassans why I see me did. When the shade. And I cannot deny all for you. Now the legendary Ophelia live band in Super Wosono. Sponsors 21st Clinic, Down Delivery, Box and Bottles, Jace Ackley, Big Drop Agency, Cowbell, Twisco, Holy Crest Block Factory, Black Lounge, Eastbet Hotel, Sheila's Executive Hotel and Lodge, Media Partners, SOMPA FM, SOMPA TV. Nasada no, obi bi o peso beton ade no. Ombebu kutebo, sika kuma bi eno obetia. For 024-188-3559. 024-188-3559. Duma Fest, the pride of the people. Duma Fest, where culture comes. Duma Fest, the heartbeat of Dumasia. Feel the sun. Yenina yetie sompa. SOMPA TV Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa busua da mwasi wie kase no ewo amanone na Tariq Rahman wono ena ye panyini ya mpenifo hwe nim se obeye prime minister wombeyi ne foforo ewo Bangladesh na opanyini de ne ho asie kakra beye mfihia edunson enie na emom no yenyesi afi 2026 new year ni mu ano na Bangladesh fo wo mo kwa abato so na wo mo akwakoyi prime minister wo opanyino
wadi mfihia no aduosia na ye kyerɛ mu sɛ wokɔ empotam hɔ no mu a yɛfrɛ abusua bi zia family wɔyɛ nipa ba ko wodi mu akotini ye pa na wɔyɛ kane prime minister Khalida Zia ne ba prekope enti omanfo hwɛ anim sɛ abato no sɛ bibia kɔyie na wo mutimi yi saa party no a wɔda no ɛyɛ nationalist party ni dia ɛne na opanyini Tariq Rahman ɛna wɔba bɛyɛ prime minister ɛwɔ ɛhɔ no ni nyina ɛne sɛ kane prime minister na ɔwɔ hɔ no sɛ bi wɔyɛ niamo ho bi ɛma aban no koraa no wɔn egi ne dibre edi firi ne nsɛm ekyire 2008 ton wɔde ne ho kɔsie yɛ ɛwɔ London ɛhɔ no wahyɛ na omanfo kyerɛ sɛ wɔn nyɛ sure sɛ saa amanyoku no deɛ ɛbɛsan edi nkunim biem no nti ɛna wɔn hwɛ anim sɛ Tariq Rahman no afi 2020 yɛsi mu no wɔn kɔ abato no so pɛ party ne timi di nkunim deɛ na wɔn ɛna ɛba bɛyɛ prime minister ɛwɔ Bangladesh man mu ɛno nso ne yɛgyina na anɔpɛ nsɛm a yɛboaboa no ɛde bɛsom mo ɛwɔ SOMPA 106.5 FM Accra na ɛfa yɛ branches ahodoɔ ɛwɔ Ghana afa na baabia no yɛde ne nyinaa esi ɛde ama mo na aseda kɛseɛ ɛnkɔma na KGC Company Limited Tontina 74 ɛyɛ T74 ɛno no Jaws Hot Kinky Midimafo Herbal Center yɛda wɔn ase ɛda wɔn ase sa no pɛ wɔn aso yasene medin ɛde ADWOA ASARE me sɔre so ne abɔmonyum kakra prɛmoto a yɛba betena se na ensɛm ahodoɔ yɛ a atwa agu no nso yɛde ato so ɛde ama mo sɛ kaseɛbɔ